Exodus tiaduonu. Na onyankopon ka nsem nyinaa se. Mene Awurade wo Nyankopon a meyi wo Misiri masase so nkɔ afie mu no. Nya nyame foforo nka me ho. Enyo ohoni biara ana ade a ɛwɔ wiem wɔ soro. Ana de ɛwɔ asase so wɔ fam. Ana de ɛwɔ nsuo mu wɔ asase asense so biara emfa. Enkoto wɔn na ensom wɔn. Na me Awurade wo Nyankopon meyɛ onyankopɔn ne nkumfo a metua agyanom mu yɔ so ka me fa mma so kosi awonto atoaso miɛnsa ne nan a wɔtane me so. Na meyɛ mpempem a wɔdɔ me na wodi me mmaransɛm so adoye. Emu Awurade wo Nyankopɔn din kwa. Na Awurade ne ma de ɔbɔ ne din kwa no emfa no ho tɔtrɔtɔ. Kae homeda na yɛ no kronkron. Enansia na yɛ adwuma na yɛ wade nyinaa. Na ɛda a ɛtɔ so nson no yɛ homeda ma Awurade wo Nyankopɔn. Nyɛ adwuma biara wo ne wo babani ne wo baba wakoa ne wafena ne wo moa ne wo hɔhoa a wo fie apono mu. Na nansia na Awurade de yɔ ɔsoro ne asase ɛpono de ewu mu nyinaa na wo home da ɛtɔ so nson no. Enti na Awurade hyira homeda na ɔyɛ no kronkron. Di wagya ne wo neni na wo na aware asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo no so. Eni awu ensi awade emokro no eni wo yɔnko ho adansekuru mu. Ema woni mre wo yonko fie. Ema woni mre wo yonko yire. Ana na koa, ana na fena, ana ne nantwie, ana ne fumu, ana bibiara eya wo yonko dia. Na oman no nyinaa hunu aprana ne anyinamai paapaye ne totorobento ne bepo a efri wisie no. Na oman no hunu ye no won ho popoe na wokogina akyirikyiri na woka kyerɛ Moses se Wona woni ye nkasa na yebetie na ma onyankopon ye nkasa na yengu. Na Mose ka kyerɛ ɔman no se Munsuro na onyankopon rebeso mo ahwe na ne hunhu atena mo ani so na mo anye bɔne. Na ɔman no gyina akyirikyiri na Mose twipni esum kabia onyankopon wɔ mu no. Na Awurade ka kyerɛ Mose se ka kyerɛ Israelfo nie mo ara mo hu se mifiri ɔsoro na me mo akasa. Mo nyo me so dwete enyame ne sika enyame. Mo nyo bi imfa. Dɔte afɔrebokyia na yɔma me. Na wo de wo hye afɔde ne wasomdwe afɔde, wo nwan ne wanantwie no aboso afɔde. Baabiara a mema wakae me din no, meba wo nkyɛn ma bishraw. Na sɛ wo rebɛyo abo afɔrebokyia ama me a, emfa abo a wɔtwa insi. Na sɛ wo ma wadwene so bɔso a, wogu ho fi. Na mforo ntwede enkɔm afɔrebokyia so. Na wadagya a na edi wo so.